from Pro, let me find. From Pro, let me find. Mema jaben wada go ya dunye. Mema jaben wada go ya dunye. Ya dunye dia ko bojo yo ta to mo tan for dunye. Ya dunye dia ko bojo yo ta to mo tan for dunye. Wo to skasa mana ja kunye. Wo to skasa mana ja kunye. Aja kwe bo ba ko dun frewa. Aja kwe bo ba ko dun frewa. Onya frewe from Pro dem fa o. Onya frewe from Pro dem fa o. Wa sa di fogu ne gwasinye. Wa sa di fogu ne gwasinye. Wo glass antina dwe. Oh, grass and graduate, oh, blue, I got a better for Gunya was the Adonai.
abicha braka suma ya wan so fata ya ko to twele bibi to so na bi che to atama so eno so to Opemsuo o ka fra Sia from Banjuma from Bamba going to Jane. Mema, you yes, me, I said in game. Almost my granny perfect more champ on the game. Almost my granny perfect. Wow. One no. Nansa boy for Opemsuo say to 2 hours no. When I do go see our work and say, what's that to? We play yardom. We are in the morning. We know we come for a night. Our dependent penu abe. O job or dear job him. I don't know if I want me the journey to the cocoa. Something the young no. When I go with the Kumini page you are going kuno. And then I will judge Santa Mai. O say to when it tete. Buankuma. Damete ankuma. When I come for ya come. We should be in some devil. What say in Asia? Nan credit you away. Nan so sense and why if you're penny. As some way, a slab you say. Nan so about you say away. A better one into you. Sabio Kuna Menia. And then Tanka Senator Giachena, some credit. Santa Mana de Infantry. Sasabon Samson and Tenebaqua. But there's nobody in Uncle Boss Robots as Sabo. What's our papa? Nesu papa. Sabio couldn't fit as a Tiam Wanku. When I 12 number and get a chairman of Jableta. Now discuss again for Nipa woman at Tokrana. O Susumakwa. When we were China, was said to dear Susuma, was Sumutupamo Woso. Now bound to Tiriku, Suma to Tiriku, Musumba Bedra, Unasantini dear Chinia with Trira. As I'm a man of Quaso, or Bra Fonkuto, and a draft ledger winning, draft Jessica joining, Eddie man some with the Yabone. It would to own blue to Nabra for Kuminipa. And then to be a gentleman and Franchilano. The control was a kind, a free Rubano. And I'm a son in our home, a ratchet for one, and no bravo or come fra. Yeah, one in my young. Only baby at about never watch more champ on the game. Only baby I come about near January.
Osaji for Gunya Gracio, Krasantina de Trasing. Osaji for Gunya Gracio, Krasantina de Trasing. Cotacoin Trasi, Grobian Trasing. Cotacoin Trasi, Grobian Trasing. Mema Crobia, if young money Cotocung. Mema Crobra, if young money Cotocung. And the Jandrojmo jump on the Asantia Jandrojmo jump on the Asantias, yes, a boss, Mantitia. Asantias, yes, a boss, Montitia. Crobia Santina de Trasing. Crobia Santina de Trasing. Osachiri, me more than Yavisio. Osachiri, me more than Yavisio. Why never said you so, Supani, near Kabakmasi Capobano. Why the Benya said you so, Supani, near Kabakmasi Capobano. Obinya Sabian Kobe. Opinya Sabian Kobe. A man not the end of him at the Refie Trasing. A man not the fear about them Refie Trasing. Chirawan and Duffy Mojen. Chirawan and Toffy Mojen. Odafroda Diotmo jump on the Odafroda Diotmo jump on the was sending Grovio, cemented. Oh, Sonny Grovios Montiting. As I quite arena, there's a dunga. I quite arena, dear Sadung. A Cusivia Cumbrojo jump on the A Cusibia Cumbrojmo jump on the Fungang. As I go free from Pro, damn referee. I Jaco Frisa from Pro, damn referee. O said to tear me more than Yavisio. O say to tell me more than Yavisio. Why never second thing, Chirab watch it and one say one pimsy capobano. Why the Benya second thing, watch it down one say one pimsy capabano. One and now so man cabo moon put your name was over again and near Santimamu. One and now so a man cabo moon put your name was over again and near Santimam. Obinya Sabian Kobe. Opinya Sabian Kobe. Bragua Bacana from Pro, damn referee. Bragua Bacana ne from Pro, damn referee. Nema Davindo da Goyadunga. Nema Davindo da Goyadunga. Yadon and Yacobo Jota Tojo, jump on the Funga. Yadon and Yacobo Jota Tojo, jump on the Funga. Oh, does it got some man at Jakunga? Oh, Tosi Casaman at Jakunga. Jacob Bankro, John Frewo. I Jacob Bankro, John Frewo. Enough away from Pro, damn referee. Oh, enough away from Pro, damn referee. Oh, you don't do penny, mention my dear Mafo, Pampre Yadom. Confubian is a pramano. Oh, you do penny, make my dear Morpho, Pampre Yadom, Confubian in Shay Pramano. Bring Bobby the Barry and Trasafunga. Oh, bring Bobby the Barry and Trasafunga. Only Baby a Quaco fight, a son of Adam Pochmo, jump on the Funga. Only Baby a Quaco fight, the Asada brother Pochmo, jump on the Funga. Yabawi Safunadia. Yabawi Safunadia. How much a man at them refit, Trasing. How much a man at them refit, Trasing. Can't cabo trifia, ye Yunkuma. Cabra for my imo do contrompa. Chuma cham we have been on photo or say chum. Oh, Tikan can't cabo trifia, ye Yunkuma. Cabra for my imo do contrompa. Chuma champ we have been on photo or say chum. Wabri would I check money said dumping. Oh, Bluefoot, I check money said dumping. What a brilliant was when it rose, Mandy. Oh, Tabronia just when it throws what it is. Wabri would I check my pamprani. Oh, Bluefoot, I check my pamprane. I'm Musuma dance and every year. I'm Musuma dance and every year. Yachama Jamfojmo, jump on the funga. Yachama Jamfojmo, jump on the funga. A different ponsi cananos, Mandy. A different ponsi cananos, what it is. Oh, you're compian. Oh, you're compian. And the budget of my winning boat, jump on the funga. And the budget, my own boat, jump on the funga. Yampiano goes and teach them most, Mandy. Yampiano goes and teach them most, what it is. What on for not no camping. Oh, Tom for not your camping. Was a program that you jump on the funga. Oh, some program that you jump on the funga. What on for more no Christian. What to form no Christian.
fungen. O creature Samo, Semantic. O creature Samo, Smontite. Amos, let me see the jump for jump on the fungen. Amos, you see the jump for jump on the fungen. Amojam no Semantic. Amojam no Smontite. Watch him, yes, Ramposme. Watch him, yes, Ramposme. Abona no Semantic. About your banana, Smontite. Asra compi bravo tremo jump on the fungen. Asra compi bravo tremo jump on the fungen. Oh, Supeni bravo ya fungen. O supane bran ya bo fungen. Amra jana daboni kum no jump on the fungen. Ara jana daboni kum no jump on the fungen. Oh, so buti akanibo Semantic. O wusu obuti akanibo Smontite. Akubi jedasa jambi binge. Akubi jediaso jambi bingen. Abami ani kwa fro pre ya batafu ye bo binge. Abami anu kwa fro pre ya batafu ye bo bingen. Wasabini kroni anti ye sika batafu ye bo binge. Wasabini kroni anti ye sika batafu ye bo bingen. Wasabini ya bu apene makuma suna kwa kochmo jambo nu binge. Wasabini ya bu apene makuma suna kwa kochmo jambo nu bingen. Wobri ya bu mango kwa mani abina no Semantic. Wobri ya bu mango kwa mani abina no Smontite. Abranse bu da brechmo jambo nu binge. Abranse bu da brechmo jambo nu bingen. Kotoko babire uku akofo bi dia bankro jumfrewo. Kotoko babire uku akofo bi dia bankro jumfrewo. Saji fo from pro damre fawo. Osaji fo from pro damre fawo. Akwaku ani ampransa tirafo dawen tirafo amabon. Afibo nyankompon mu akoma ma tete dawi ambon bo hire ni so obunge. Akwa enu ampransa tirafo dawen tirafo amabon. Afibo nyankropon wa mu akoma wa ma tete dawi ambon. Obo hire ni so obunge. Oti bo tempura kwa ma denjeje fiam ya unge. Oti bo tempura kwa ma denjeje fiam ya unge. Ebrebe feye tuo jambo nu unge. Ebrebe feye tuo jambo nu funge. Abwatra manfo brempona no Semantic. Abwatra manfo brempona no Smontite. Ofobidi abankre abankusa chinge. Ofobidi abankre abankusa chinge. Jonkyo frasra machmo jambo nu funge. Jonkyo frasra machmo jambo nu funge. Ofobidi asamna no Semantic. Ofobidi asamna no Smontite. Ajebi adu trada ya misakuri jambo ajebu ahitinge. Ajebi adu trada ya misakuri jambo ajebu ahitinge. Amani ampone we akwa we ojmo jambo nu funge. Amani ampone we akwa we ojmo jambo nu funge. Abo ita mani amsikana no Semantic. Abo ita mani amsikana no Smontite. Enseti asifra hanta na nsati sifra hantinge. Enseti asifra hanta na nsati sifra hantinge. Enseti ani nsati ni bom kami amponyina bofia foda kwa na dia kwa boje kwa fadinge. Enseti ani nsati ni bom kami amponyina bofia foda kwa na dia kwa boje kwa fadinge. Odankwa wajaji brochmo jambo nu funge. Odankwa brochmo jambo nu funge. Odankwa boje koko bani ejija kunge. Odankwa boje koko bani ejija kunge. Eja kwe bo abankro jumfrewo. Eja kwe bo abankro jumfrewo. Osaji fo from pro damre fawo. Osaji fo from pro damre fawo. Osaji fo gunyagwe singe. Osaji fo gunyagwe singe. O cross antina die trasinge. O cross antina die trasinge. Wo ku be da to braba demre fa gunyagwe ase ojo mi asere mewura. Wano okocha ene udi abotre ne ntobuase ne brebre kuma dinkra kwadwo ya wada wa wocha me putu akwa kwatwebrafo enso wuku ne ya wada ena dinkra foforo so akira wo ya wada no abrafo ne yeso ya ka ho bi entim jakali sesa ne man kwbo ne feyi ase akotoye mu kuda pa ku ya wada okocha ene san na busu eni akwa ato ne betubo ni ndi ayensan Nukuda pa ku etoso mi no yi sika firi soro won she blafinya nsem no otwa tire makomfo no te sa gi tire ni sa si so maneta no suo no meye bo ka she ta no suo so ano aka na sam to wo se okoche ani setu uta na maninka tirim manin pire firi wa no anso no wa sam so she otirim a na sika dwa eni gina ye ne ta no na ye no me efiti to oduma nkoma bo ade
na mpanyin pɛn so besine kucha ni se tu di enti ne nipa ne bere wo abro ni kokɔ okura ne bere mpempra ne sikadwa kofi na development ene nipa ne bere wo efititi amana sikadwa nhyehyɛ no untu bi ntwene da ɛna nso nyi bi so mfirim sɛ bi mfiri ni maba so ne sante nyi bere ni ba furudua mani ni kanfro na nyansapo yi eso ne obanyansafo anim sikadwa ho bambo eso ne kontonkro wi anim wo se etumi bo odina ntumpa na aprede na mentie na amene etwa ho achia na wura kyekyerefo no wan ene ko dwoba o kan frafra Kumasi battle ba metia. Kumasi battle ba wa metia. Kumasi battle ba wa metia. Amen. Amen. Japawai. Ade. Kumanza kwa kurezi zewo.
Want to do your work. Want to do your Juma. Want to your Juma. Go. Two for Chami. And there, Awukudae, and Awukudae, Edikawa Pimu. O two for Nanuma, a watch she na Abba, say, Yaba, Abechedo, Yam 2 for at the touchy. Yes, I didn't say Mushra, Nafi, Ayishra, Ama onum, Tibi Samora, Nachami, we don't want to take a crack. Listen, I were ye, and so I don't want to take. Edikano, Regional Chairman, Nanakwesi, National Democratic Congress, government in waiting, on the MPSA, Afi, the Chuabama Oma, Omobeko Parliament, Odi Omonim, and Omaba, Abemeira at the Toche. Otuva Jame, Madaruma, and then Awukudae Dika or Afe 2025 film. Muhoya, Ira Augustus Andrews Nanakwesi. Openya Oda NDC Amanyuku was Antimantem ha, ano, one Nimpenifo. Ira Nanakwesi say, Ira Afe 2024 mono. Naya Bato Afe, Oba Ira Nase, Ebejeni Semsha. Ire tunufo eka che ne se ohwe nim se obedi ndc anim ama basabasa bia enam amanyokuo no so emma e wasantemantem a for miensa enso hyadaka ma ye wogidie se miensa no so ye beje aka ho amana yedu e wasantemantem na che se Nanakwesi abreso ndc yewura nhyira wo hyira no no ama ndc ama ne homene so e wo asantemantem ase Oba ne sanso na oba ba bese yewura se enhyira na ode ma na odidi party nanim ama de obi nye bi wo party ne dim wasantemantem one Nanakwesi aba be ye no
afi so yewura wonhyira no na ɔmfa ne sunsom ɛntaa n'akyi na dwumadi a ɛde n'anim sɛ regional chairman no onye na mfa nimonyam hyɛ ɛmra yewura ɛne asanteman nyinaa na wɔsrɛ mpaebɔ so fi yewura hɔ ɛde ama yɛma mpanyin a ɔte apatam a ɛbenada ɔbɛso afrɛm sɛ Ghana mampanyin sɛ dwumadie na aka no yɛhwɛ nkrataa mu no adwuma no so yɛbɛhia yewura mpaebɔ yɛbɛhia na kwankyerɛ yɛbɛhia ɔno ankasa so mo a sɛ de bɛyɛ dwumadie no ɛbɛtumi adi mu regional chairman de srɛ deɛ koraa ɛtwa to a ɔde si akyeame so ne sɛ ka akyeame madaroma mbɛyɛ mmoa otumfo akyeame madaroma mobɛyɛ mmoa nka otumfo a photographer fo yi ka otumfo agya padeɛ baako a ɛwɔ regional coordinating council kɛseɛ no ka mo nkɔ hɔ ka mo nkɔtwa video na mo hunu agya padeɛ a yɛfiri abɛɛ mu yɛde gyaeɛ ɛne deɛ akɔ kɔkɔ wie sɛ de bɛyɛ ayɛ ba obi ɛmfa ɛho soboɔ ɛmmɔbɔ Nana Kwesi sɛ ɔno ɛna ahwɛ ɛma adeɛ asɛe yɛba yɛwura Nana Kwesi okuta ne nsɛm snap pentunsia okuta whisky pentunsia okuta wine ahodoɔ pentu edumienu otumfoɔ boamu adeɛ akyame boamu adeɛ otumfoɔ akrakyefoɔ boamu adeɛ otumfoɔ ahenkwa boamu adeɛ ɔde ma yewura adeɛ tɔte na yɛbaya yewura Nana Kwesi na ase na no madaroma yewura Nana Kwesi ɔba nyɛ ɔno nko a ne regional secretary ne twɛtwɛfoɔ ɔbɛmfoɔ amako hene Frank ɔka ho bi afei MP foforɔ koraa yɛyi no wɔ adanse akrofom yewura Azuma Joseph ɔno so ɛka ho MP foforɔ koraa nso a yɛyi no wɔ adanse asokwa abatoɔ empire aso yewura Godly Dogbaji ɔno so ɛka ho yɛ maame boahema ɛma dɔm boaboafoɔ abɛdi akyire a wɔ asantema ntɛm a ɔno so ɛka ho yɛ party panyin baako a ɔyɛ pharmacist tumfoɔ Nana kɛseɛ baako a America Dr. Assad ɔno so ɛka ho saa nso no yɛ panyin baako owura Jaben ɔno so wɔ menhyia abato mpɛso aso ɔno so ɛka regional chairman nipa a ɔno mo baayɛ me nso a medi chairman ma regional chairman otumfoɔ Nana ofiri agyeman yɛwɔ abɛn mu na meyɛ MC ɛwɔ ɔboase sese deɛ meda na asante ne baabi ɔdom bɛto bi a mekɔ Mira misiwe bro sɛdeɛ Nana Zuba ɔkasa ma wa Nana Kwesi panin pa sɛbe MDC amanyɔkuo ɛwɔ asantema mu ɔda no ɛno no NDC chairman ɔdaroma ɔse afi etwa mu yɛfiri aseɛ ɔbae ɛbɛkyia wo na ɔde to anim sɛ ɔdaroma akansi a yɛbɛsie no ɔbɛsrɛ wo nkyɛn hyira ɔse ampa utu ne fo woma ne nkuransɛnsɛm woka kyerɛ ne sɛ deɛ obɛtumi deɛ ɔbɛka a obɛtumi aka bia na ɔnka deɛ obɛtumi ayɛ na ɔnhwɛ sɛ basabasa biara ɛmfa manyɔ kuo NDC so ɛma ɔman mu ɔsɛ wɔfa wafutuo no na ɔde yɛ adwuma na wonhyira ɛne wafutuo akwankyerɛ nti ampa bɔne ne basabasa biara so amfa NDC amanyɔ kuo so ama yɛto aba no biribiara yɛ kama ɔdaroma wɔse ɔbaeɛ a asɛm de ɛwɔ mu ne sɛ NDC amanyɔ kuo yɛto aba biara nka ɔmanya mmiɛnsa ɛnan nanso wonhyira wode hyira no no akwankyerɛ wafutuo nti afi yɛto yɛ no sisi a yɛka wɔmanya nson a no de apepa ho matwerɛ mu din a wɔn kɔfiri mu dwumadi ase bɛyɛ sɛ mmiɛnsa a aka akyire nso wɔn gu so ka wɔn wɔ gyidie sɛ deɛ ti bi a bɛba bɛka wɔn nsa ama wɔn atumi akɔyɛ wɔn dwumadie sɛ mmarahyɛbadwafoɔ ɔdaroma wɔn nya ebie ɛka ho nyinaa na ɔdeda wɔn nyinaa di a ɔde kyerɛ yɛ no na n'asɛm de sɛ wɔsɛ wɔsrɛ wɔn hyira ne wɔn mpa abɔ sɛ ɛnkyɛ ɛyɛ brade bɛyɛ dɛ ɛtɔ so nson wɔ afie bosomi yɛ mu no yɛbɛyɛ yɛbɛ sɔe ɔmampanin foforɔ a yɛyi no to wɔsɛ wɔsrɛ wɔnhyira ne wɔn mpaebɔ sɛ dɛ bɛyɛ adwuma biara a wadaroma obɛsom sɛ wɔdie no ɛde nhyira ne nkɔsoɔ mpuntuo ɛbɛbrɛ sɛbe ɔman Ghana na ɔman Ghana afa ne ntoma pa afira wɔsɛ wɔsrɛ wɔnhyira sɛdeɛ wohyira no a deɛ ɔyɛ biara yɛ nkɔsoɔ yɛ kama no wasan bɔ anim nɛ ɛnɛ yɛ Awukudae edi kan afi edi kan ɛdɛ edi kan ɛnɛ yɛ Awukudae edi kan wɔsrɛ sɛ hyira no sɛ dɛ bɛyɛ ne dwuma bi a obɛdi nso sɛ NDC amanyɔkuo panini no ɛno nso biribiara bɛtumi akɔ so tɔɔten ɛnɛ ɔne ne mpanimfoɔ nyinaa baa sɛ ɔmo no bɛdi Awukudae a edi kan a okura ne nsɛm buroni nsapantu whisky wine ahodoɔ nyinaa wadaroma oboa mu adeɛ
Broni sapantus ya whiskey wine ahodo nyina wadaroma obu amuade wachia me obu amuade wohenkwa ebu amuade wadaroma wonana ena wakrache fo nso ebu amuade wonana nom eba ya de omusie ni omno de bedia de no nebru otumfo odmase papa Nananom momiampre NDC chairman Yampre Noe. Yampre NDC chairman, Presbyterian Church of Ghana, moderator, and in a ceremony for a software in our account. For chairman, the Sena Macassa. To for the Roma, a Fibia, the Ponde di Cain. Bassa Sorano, Edu for about Besson, Omensia. E idea or no Shatuho, Amae. Tiafi, Nake a Shesanka, Yena, Sormena Babisia, Mensia. Na Yabon Pie, Ama, Utumfo. Asem kwa enya kwa kwasan ama no enne na hema na so afi ene Awukudae na kosia eso yi mama nyen se e be basa na otumfo hu ni kwa bebre eti ano pai basri fo de ye ko asori enam dwumadi enti yentimi ama asori manyina ko bom paye se enkwanya kwa kwasan e motumfo na hema ene na tankunya ni achiame ni asantema nyina ti ya ba hawie ya asofo mpani ya yeyon ene asomu mpanifo yeyenom ene moderator ankasa papa samprempe o ha se ye ba na bechia otumfo na yase nkwanya kwa osama no na nyema mienu ena die mbae general church kwa fo mpanifo nyina hyiae Gana Hena, a being Siamu,
ɛwɔ KNUST yɛma otum 40 otu ɔno a ne kɔso hene ɛma ɔba besi nanan na sɛ yɛba bɛda n'aseɛ eti ɛno na edi kan yɛ yɛde bɛda n'aseɛ dɛtɔ so mmienu ɛyɛ asanteman na nadi ato n'anim sɛ kɔfanɔkye kɔfanɔkye yare eti wɔ ɔboa ama yɛ siesie eti yɛn nyinaa hyia yɛ represent Church of Ghana titu asante ha yɛhyia yɛ ndɛs dɛbi na yɛ adeɛ sɛ ya ɛsɛ yɛba na yɛbɛ ta n'akyi na yɛbɛboa eti yɛba bi dada ɛso afei ɛna ɛnɛ Awukudae yi yɛaba sɛ kakra kita yɛn no yɛde ba yɛde bɛboa ɛyɛ Ghana sika yi ɔpepe ɔha ɛyɛ 100,000 ɛyɛ 1 billion kane no ɛna yɛde ɛbɛboa ɛma saa dwumadi a wɔdiɛ no wɔyɛ yɛgu so bɔ mpaeɛ ama no yɛbɔ mpaeɛ nyinaa no pa yi abɔ bi ama ne yere nso efisɛ ne yere yɛ Presbyterian ni eti abɔ bi ama ne mma no nyinaa na nsɛ afiwei ɛbɛyɛ nhyira ne adom ama nana ɛwurade sɛ yɛn ka nkyɛw sɛ nsuro ɔno wɔ hɔ ɛmo akoma ntu ɔno Nyankopɔn ɔbɛhyɛ wo ne so ɔbɛboa wo ɛso ɔde sin fa bɛsɔ mu adom ne ehumɔbɔ na wo so bɛba ɔman yi mu na nhyira bɛyɛ asanteman dia nana wo nkwa so Besobru said the previous afo said the afibia a few dunia training on Moyeno. Sebe a few sebe fair January beera a safo ne sebe sofa penny 4 free cranina I don't be yes sebe a sorry war. If you could be packed so, a senior pamau. Say what don't be brew, open so near my as you see no, any maui and air sonko. To say they were don't be brew, or ba. I was swa, who said they were on farmer with the mau yango pono. Erson Kunto, only on a bombia, sorry, now if you did it, and they could be shy. Tonight, someone in a couple of sorry, Echo Senior me, Sabe, and one thing, young son or the Mawono, but trust the Cosa. I don't point on the Debbie, a bomb pie crowd and 7 no can ya. They didn't hear. They just have for no painful now to painful say Embra. Na Sabe, Yambachiao, na Yamon Cancho say, what all may brew. You could tell what she could say in the Emu. Na sebe master empire body amount ama sebe na ba na sante hima wasanto man nara se wada me bru na me eta wachi simensru waka wo ko den sanyi na emu wo ko mantu mo sa feed de wada me bru ebe yinhira ama sante man obu so bo mpaye edata wachi brand na omo se wada ma ne ma waso mu titu ba ko ne eye konfo no chi wa otu na ko hwe ho so ko fachi de ko so ne wo di se committee nsa we sampa koforoche no anga sa yade no anga sa yare ti we so obia ka krabia obia se so no onfa nyemfa moa president sa se wada ma eye mo fedodo se be yare fa na yekro wa na yekro e boti ti mo sa se nya kaniska no billion ba ko se de be bo na wodi aso koforoche mu aba yen koso tu fo wada ma so fo ni na se nyakopo onka ho o magu koduro nyansa o mo so dawa se wodi me de bebe a wodi no Sebe, you may do the Tegoma, you can never take Sinano, or Mode, because all the touch, would as a darker ceremony. Or the Budomo can say Yame, on count one of Pania Jumre. No one knew him, the Dasha on Sano, now in the man Santa Mine, Ghana Mine, and Tumpon, go by almost said, two for the mass, but was a far apart. Nananom. Ome ampere Presbyterian paying for ye. Yampene one man. Yampere Presbyterian paying for ye. I told Penny for me when we were some amateur.
Yewura chame yesre abompaye. D'abord, je dois dire, moi, c'est la meilleure maman, ça, mon corps, encore. Ya bompaye. Tumi nyina ra ya ma so ya kron ya hyewa no onyam. Enyo na wa ya nka Israel nka. Ya da was papa say 2024 fiti ase dia ho hye won sa. Ampare wadi no kre wodi afamu a bedu na dai. Ruade ya sida bibi ka ho anka be ka dodo. Ya da onyankropon ase. Efi se wahwa santeman, wahwa yewura, wahwa abusua ni nyina. Ya hu amu asem biara bedu sabre. Ahinnie wo na ade si honom na hyase yenim nanso ye ba ya Abraham ba na e wo dada wo na wo de Saul edi ade wo de David di ade wo de Solomon di ade wo de Jeroboam ne Rehoboam edi ade Awurade atoa so a ba besin ne wo penti na saa hyehyɛ nyina wo ho so pasomdwei wo pɛ omankoso wo pɛ yedie yara wase se biara ohini biara obedi ade na obehwe wo Awurade wa kira kwan wo so no mu na wo boa no wo boa David wo de man yema bebre David na ka no te wiram na ka onte fie enwan ne wo hwe won nanso wadom so no so ye kofo ani firi wiram e ba ma ne bedi he Awurade wo na waye ye wura nso otra agbanwa so Awurade ohwehwe wa kira kwan horo nyina mu wo se basrefo afibia hyase momra ne mompaye ampare mfi dunsiani ayeso mu afi biara ye ba Awurade tumi nyina afire wonsam David kan se Awurade ne me han ne me nkwaje hwana mi so no wo ne me nkwa ho oden hwana ho apopo ne pabodefo kra sabe so ne time no se beto abesunso ami Awurade mo nyina nwa tuwati no mo hwe ase edom chen so saban makoma ntu yetumi so sa ne mbo na mo to me ade ba ko na me sira Awurade na me hwe kira kwan no na Awurade wo de ma ubo ne wose wo so no na nida oni ahoden bia wo so Awurade ma no yokodro honhom awura reba bia kwan na makwan na homa no Awurade ne o misa efa dom no asante manhya wonsa Awurade wo kan ho a yerim se ebedi nkonem Awurade winrei ne ayese nyina no sa afiasa ni o hyase de yahunu na emu nsem de yenim nanso wo de twa pokoko no Jordan so de yebetwa enu nti fa ye twa Jordan na Awurade nkonem de enye o machefa Awurade dom asanteman Awurade dom yewura Awurade dom hemfo nyina na fit 2025 enye kra behwe man na waseda ye mfa ma obia se wo asafo Awurade udin mu ene ye da wase ne be adomunti amen. So tu for Adamasi. Na St. Prince Cathedral nam smoke kamumba Otumfo Chiami Wadaruma Mr. Wenidi Kasa St. Prince Cathedral and Ejinahe Asofo and Asorpeni
yɛdi kan ɛde a bishop nkyia ɛma otumfuo bishop say ɔma otumfuo afihyiapa ɔsram kwatenten ahoɔden ɛde ma otumfuo sɛ afei otumfuo dwumadie nyinaa no awurade ma ne yɛ kra bɛhwɛ me nso a megyina ha yi meda otumfuo ase ɛsiane sɛ bishop ɛde me bɛkyerɛ no no sɛ me na mbɛda cathedral na no otumfuo ɛgye me fɛ so ɔhyɛ me nkran na ɛnɛ deɛ yɛka kyerɛ otumfuo no sɛ adwuma no yɛgusu a yɛyɛ na ɛkɔ n'anim na cathedral nso so ɛde otumfuo ase afei atwa mu nsra ahodoɔ a ɔde bɛsra cathedral na afei mmoa ahodoɔ nso so a ɔde yɛ n'asɔre St. Prince Cathedral say yɛda otumfuo ase afei yɛsi afe foforɔ mu cathedral ɛma otumfuo afihyiapa deɛ cathedral ka ne sɛ otumfuo akwantua ahodoɔ bɛtu bia no nyame ɔnso anokɔre ɛtaba nso ɔmfa no nkɔmmra asomdwe mu adepa bi ɛda n'akoma so nyame ma ne mmerɛ mu na asanteman nkɔ so a ɛnyɛ krabɛhwɛ afei Kumasi diocese emre bi etwa mu na yɛne otumfuo ɛbɛyɛ som bosumi bia efiada etwa to yɛsɛ otumfuo sɛ yɛsi afe foforɔ mu saa nhyehyɛeɛ no bishop ɛne n'asɔfoɔ sɛ akwanya ne da hɔ bi ma yɛbɛto aso na yɛne otumfuo no nananom abɛsom fɛfɛɛfɛ na onyame yɛn mu nyam akɔso a ayɛ kɛseɛ na yɛbaeɛ a no krakra no ɛsɛ once na ne bi kura na ɔposa ne nsɛm yɛkuta yɛn nsɛm nsuo 100 packs yɛde ma otumfuo sɛ ɔmfa nsom na hɔhoɔ na yɛde otumfuo na nanom ne asantema nyinaa hyɛ awurade nsa sɛ awurade ɔnte n'anim ɛma mo ɔma ne han fɛɛfɛ no ɛnhyerɛ wɔ so awurade ma asantema nkɔ so a ɛni nkonim na ondoma santeman asomdwe a eni ewieye nyame echa nyame oba nyame honhom konkron di din mu amen enti sofo a otoa mu si eno e cathedral presenter cathedral asoro ho hyehyɛ nyinaa no ono a ne si na so cathedral asoro be ye da efi Reverend Father Moses Mensa ena de odiso Reverend Father Richmond Knight in Cancer. Ono si yasofo and yasofo kuma odisu also Reverend Father Richmond Dakon Yabua. Yaso Penny Mr. Samuel Ampeduche ono so and ojina hwe. Utumfo chiame manwesi. That's Mira Adaruma wa sorry Anglican sorry no mujina hi di kan wasi omu sofu panipa nka bibinti wantimi ama na wase na no this man family ne say di kan omu afihyiapa na wasre nyame ma wo wasre nkwa ani ahode se tena hoda e ma wonum Adaruma ona nei wase ebra bishop edine be kire wo no wishra no utu nefo kwankyra de ma no no so guso odi ne dwuma se ne yese bibia ekoso e cathedral kama na Adaruma wase ye ntiom ba ye pa seda afia ye twa mu emre dodo a utsai ebesra wo mu dwumadi ahodo a obedi no asoro dan no nyina eso wo mani eyo mo fe eno nti wase aseda wo do ase papa afia wase kane no na hyehyɛ bi wo ho na bra no mu ba no mu no aba be ye asore bi abosome na ose ateko kakra on makwanya yiso se afia yesi mu die sa akwanya wo mu a o mpeso mu san ehyemu ekna na ebra no omuba eno be mpabo na Adaruma omusire nyamepa ene nkwatenten so ede ma wo afia so ose Adaruma o mu aseda ono amu susu ose aseda se obaye wa kwankyere no ofutuo no ama bibia wo yibia so ekoso kama odo ase papa afei omubaye a wo so mu kromu nsam ensuo naka maako wo ha no musiri omu kan se omusire nyamepa ma wo setena ho na asanteman nkoso Ghana man nkoso na nyankopon so onhyira wo ne asanteman nyina
nti omu baya na wadaroma de omu asie ne buru de omu na be dia de ne buru otumfo de mase do ase papa nanano omi empre sensi prince for ye empre so fu ye empre sensi prince for ye Now, Vice Chancellor Amstead, appear Mika University of Skills and Training. No, also Kekaya home. Yo, Opemsuo achame, ceremony diemu ekasa kakra. Pacho yebejina ha eye Akenten appear Minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Aye Trinity Akano Amstead. Vice Chancellor eye Professor Frederick Kwaku Safo. Na ni registrar Mr. Augustus Kwao Brew. And na Director of Finance name Mrs. Janet Otu. And I feel a addition, Opemsuo akwala, or the Vice Chancellor say robot mine not say Bekainwa. Aha, ocean so na omano titie na ontumi entoa robot no so. Vice Chancellor say afi ason. Asanso eye Awukudae dikan. Oba bechia Opemsuo na wama aye Opemsuo etirinkwa. Na afi wasan sere insurance so e de ama aye university no said be ya bibia because bibia no ebetumi aboa mafie yasimi school na etimi atumpon meja na mede ama Vice Chancellor na yo Vice Chancellor say obaya eye snap pentum ya eye snap pentum eye nsia ana eye broni ensa eno so pentum emienu eno achi no so no eye boamu ade edi kan Opemsuo boamu ade etosuminu anahema boamu ade atankonya nananom so ede e wa ha pananano achiame enso boamu ade na akrachifo boamu ade na afi nananom ahenkwa so boamu ade Vice Chancellor media manana ode de akano atoaso Vice Chancellor. Yo, Opemsuo chairman, Jedi Kai, with the Asida Kessian of Mammo, and Sa Aquene. Opemsuo chairman, Adaroma, said the moment, I can turn up here, make University of Skills Training and Entrepreneurial Development, and I'm Opemsuo, and University, no, yet, we didn't work with me, Cassipa, and also through her. I in fear there. She said, "Minyo, me ba said ye na minyo anusi ye no mu se minyo ho. Bibia Opemsuo ni nananom be na yimfie no. Omoto nsa frɛ me ne me mpanimfo ye ba ye besom. Eti said ye sisom no ene ye da ye sonko. Ene ye Awukudae edi kai wo afe 2025. Eti ene som ne de ye sonko. Ti e ba ya said ye da bia ye no ye ba ni abesom. Niama Opemsuo afinshiapa yama nananom afinshiapa na afi yada Opemsuo ase ewo na futuo ne kwankyerɛ ene emmoa ahodo ya Opemsuo ede aboa university no na betimi aka sɛ de dodo no anim no
sisi university no yedwumadie course pa yedwumadie konkai impo last year Nooks for ACIA, the whole Ghana universities ni na omushia no omuyi Akenten appear menka University of Skills Training and Entrepreneurial Development as the public university of the year. Into 2 wafutuo no eye adwuma ni senti ene ba ya yesasre afutuo ni bi yesachre esre omu anu bi nhira eni bi ne dia ye adwuma na university no akoso ne dia hyewo animonyam nana onkwaso na die twato no mesabo otumfo amane se die medical university no nyame pa next week ifiada ebe na otwe ye be start ukuada ni atoaso ya wada ifiada ye congregation iti nana ye dawase nana nyankwada dawase Ura misuru adaroma onana no msede musiri se apenten Apiamenka University school yi na moso ene baye wa odia wakwankyere wafutu wadaroma na odia hyirehire oma school yi da so ete wono mo se ebra no mo ba efi ha de omo afie na onana de wose wo ba onye wo ho bio wose school no bibie koso kama unshirenti afie twa mu kura no ye ma basobode no school yi omunsa eka basobode a na esombo pa nti onamakonya so yi waso trese wadaroma wa school a wo hyira so amomo no bibie koso a entochima bibie koso kama panifo adeda no no da wo nyina adi kire wa onana ba ko a oyensa no dwuma na wa de ne hye wo no musa so mu ntete no waka ho bia wo de no abaha no mo a o ye robot ho adwuma no na school di adwuma wo mu dia tete nkola se eni mabunu se be ya wo mu betima nyu mu sa no adwuma da ache wo de bebo bra na wo nhyerenti bibia so ekoso kama ene eye de dikan afi mu esan so ye Awukudae dikan o mu so mu ntimi ntina o mu ba aba ma wo afi hyiapa no ma mo ade toche na afi mu san sre wo nchen hyira se hyira wo mu no mu nim se wo hyira wo mu a de aka ni mu nyina bibia be kama o school pon no mu hono mu o mu ba mu kro mu se mu ni sapantunsia whisky ahodo yi eka ho odaroma obo mu ade na asante ma obo mu ade wa chiame obo mu ade wa krachefo obo mu ade na wo hinkwa enso bo mu ade apenten Apiamenka school pon omu ba ya de omu se na ebru otumfo de mase pa zone Nananom, Momiampre University for Yampre Wanoma Yampre University for Next one. Omwa edition Garden City University College, the acting president.
Kenya Sene on a deal money. Bema Kenya Sene and a deal money with your mama. Don't say you know. Tufu achabe Adama ene Awukudae di kan ewa afi mu se wo ho Garden City University College ewa ha be finsia aduonu eni ena school no menu apanyina dawoma ne nana abet akwa enam no so eba Kenya ase ema abra school no nya mfienum menu apanyina nkasa eko Kenya ase eko she school na ndimonyam ene Nyankopon ni sikadwa adaroma otumfo bedi ade finsia aduonu num ni ayekwa aduonu nsian enwoma sua eya ade a menu apanyini odin wa akoten eboa Ghana ne asanteman pa de mpai bo adaroma sukui ene nyame ni sikadwa adaroma omonya omonkrata school no ade ne ho ewo kwabre Kenya ase eniti wono anena na abet akwa ya ofri Kenya ase kwa nkasa odi school ne bae no mama sote se sa enkunimdie a abai yetimi mfanta Kenya ase abra menu apanyini na ye ne dia tenadauma so home wa ha na school no ne mpaibo ya aboduna yensaka na ye de ba abechia no na ye ba ya yetimi akwasi Awukudae di kan e manesa school no ba ya snap ono ankasa pantu nsia na whiskey pantu otumfo bo mo ade otumfo acha me bo mo ade otumfo akrache fo bo mo ade na otumfo henkwa bo mo ade na ye ba ya yamane no ana madama abodin krata no so e wa ha ye be kire otumfo Mira misobu so de wa mi ekuma be ma Kenya se ne ose no so adaroma school point Kenya se be se mfie aduonu ni na school yi e ba ho no mo bread di be ni mfie num no wa wo ko ho no mo ko hwe adwuma wo mu di ne ho wo shireshira wo mu etu wo mu fo adaroma o so wa kwankyere no ofutu insurance bibia akoso kama kane no nanka wo mu ehye sebe suapon foforo ase a se wo mu be ma abodi na ho no mu gifree na adaroma insurance ene wo mu gira ha ede edika afi mu Awukudae edikan a na wo mu de to anim se wo insurance se wo mu adi wo mu ho a wo manya tumi krata wo mu atimi de bo abaso na je se school no akona nim yi pa eno no mu se wo mu ntimi nkan hye penifo da no nyina nka mo mo ene emra edikan enkode wase so mu do ase papa na afi wo ma san sre wo nchen inshira se wo shira wo mu a wo mu nim se school no ebekọ so afa ntuma pefra na anya ni monyam so bebre enti krata no mu de abase wo mu de ba eye wunti eno mu ti baabi wo mu ntimi infant no mu de ba be kirew na wo sai shira so amomu no wo masan beje unshira eno wafutu wo mu ba wo mu krom sam ronsa pantu sia whiskey pantu wadawma obo mu ade wakrachi fo obo mu ade wadawma wo hinkwa ebo mu ade Madama ebesre amafanda akakakra ne nana no abet akwa ofri Kenya asankasa odi school ni bae no besre na waka bibi kakra kire mi apai na chiami de me pesa me kan ni se otumfo na futuo bia oba America odi akonwa no oba America obeka kire yemranti ayo ho nyina se yemra fie na yemeboa samre no meti asem na medwen se de na metimi so ade aboa enu nti na me baaye nti sa afutuo no eye afutuo kese emre bia se de o hye mrantia ni maba wonkran no
ɔnkɔ so a nyɛ na ebi wɔ hɔ a bɛtɔ asopa mu na yɛde agyi dwuma yɛhyɛ aseɛ no na yɛden kakra but otumfoɔ bɛstra yɛn no afei mpuntuo nko ara na school no ɛrekɔ seesei baabi a yɛsi dan foforɔ koraa yɛbɛwie dan no na school no ayɛ ma na wɔsi yɛsan si foforɔ nti yɛda no ase ne nhyira ne mmerɛ biara meba no hɔ a wɔhyɛ me nkuran na meda no ase pii mpaebɔ gu nsa a ɔngu nsa bi ma yɛn na me nso yɛ ɔyɔko ni ɔyɔkofoɔ nsamanfoɔ mmoa na school no ntumpɔn meda ase Wadaroma kakra onana de soso no ebru so wadaroma on de nanko wa America brochima mu bone bra na wo ba ho no mu wafutuo a wo de ma yese mummra fie ma mo mfa de monya ntran batam na mo mfa mra fie meboa o se e kan na koma papa eno de she ni nkran na so mo otimi be free school yase na wadaroma o se bre o mu di o mu fie num na wo besra wo no de e na so ma school no se etumpon ani ene dan kura no mbesi o mbewie na ayema school no kwa na ekoso nshira wakwa nkyere ne wafutu nti ose osire nya mepa ma wo se futu no koso afama na oba eka nipa bi akoma e mo mutimi di djuma e ma eso nipa akra wo kan lebru oso do ase papa pa osire nya mepa ma wo penifo a edi mo chiba no mo bo mu di anu akom di bre otu fo chiame odaroma Mr. Albert Akwa, CPA founder, Mr. K. Kakari, registrar, Professor Yao Osei, Dean, Allied Health Sciences, Kenya Simpenifo, Ena Etwasui, Ena Dr. Chinibo Awukudae, Director of Institutional Advancement, Mr. Kwame Fusu, Director, Holding Company, Mr. Raymond Kasamba, Finance Officer, Ms. Teresa Darko, School Counselor, University Counselor, Dr. Mrs. Ya Oberekran, Coordinator, Nursing Program, Mrs. Kosei Asamoah, Mrs. Akosia Kosei Kwatin Asamoah, Dean of Student Affairs. Driver Penyin Bako, Ben Asmeni, Ena Udi Echren. Acha, Mia so Ameka say, Nana Dr. Kweku Owusu Kwatin, Acting President and Vice President. Daruma, Penford Danona, Wadoma, the Echren Bru. Ne fa set no wa fa kochire right penino mami too nanano umiempre Garden City University for ye yampre wo no me yampre Garden City for ye kwai National Investment Bank, board chairman.
two for Germany. Yes, we are if the National Investment Bank. Bibinti, Kiani, a board chairman, Eba, BBS in the Khan Quakra. I hear Wahano, do German say, if I see a deputy managing director. The Otwa should be a main manager. Now you chief risk officer. And you were zonal manager, Ashanti and Bono East. And I do chat you on a treasurer. Me am Mijina Hasu, be a chief operating officer. And then a buyer. And then Awukudae, a D afi kind. So the DBIA no, about 2 for her, the Abesrano. And then 8 million home free. Sabi, and you 2 for Ankabanki, Kentiasi. The foot to pa. And then some more catching, and I'm a banky, that's what you say. It is a ne. Awukudae, yes, wait to me transit. As I hear da, a D afenokano. Ye buyer, ye babema, papa official pa. Ne, I have Funina. Ye buyer, so no crack, no. You could have Boma dear for Henry Dium, 2 for Dium, Nanahima Dium, Chief of Staff Dium, Achame Henry Wum, I am qua and a Chief of Staff from Ozu Ibikaho, Nina Yadiaba, and the Sekuta Broninsa, Papa Pentu, Insia. Snap pentu nsia ana Broninsa ba kubia enim se iwura opepa no so srada e di nyina ka ho ene e aba eti papa ohuye a National Investment Bank for ana ye wahai e ba be mo official pa ni abom pa kese ne dia mawo e das Mira Mesubu Onana Nui National Investment Bank. Wadaroma said the Daomiano no brano Umoba Ebechao no Mabejo and Chen, a futu, any Shrania Quanche. Wadaroma will say, and ne a fee de Dikain, Nesaya Awukudae Dikain, Umuntimintentna, Yankoi, Yanko Mera de Toche, Yankomana Fishapa, na Yanko Pen and Change Ra, a fee Ashasia, Umumba Bejin Shrefu and Chen, Umun said Umuyabia Abe Kamakama. Na odam panifo nyina di se de oda omadi na omunyina so omunkamum omumra memo ade toche na odaroma omumra mesre wo nchen inshira no muso musre jame panso ema wo se jame ma wontena wo da ema wo mu omunu obedi ade na omukrom sembro sa pantunsia ensa wodo nyina ka ho odaroma obo amu ade na asante ma bo amu ade wa chiame bo amu ade wa krachefo bo amu ade wo ihe nkwa ebo amu ade odaroma ena bi panifo ba ya ade omunu obedi ade na ebru Utum for the mass, Papa. Hanano, Omiempre and I before ye. Yampre one man. Yampre and I before ye. Ashanti Tennis Club. Namo Baba Mo. Ashanti Tennis Club. Nana aponsa kwa ededi wo manim odon ba Irachiame Adam bro and then Ashanti Tennis Club ewa hase ya ene Awukudae ayedi kan ewa afinum enti ye baaye no sabi ni rabidi ate na Ashanti Tennis Club ewo konfanoche ayare sabia imu ho
na wadaroma dwumadi a yɛdi ne sɛ bi yɛbɔ long tennis ɛde tinti yɛ mpom na ɛnɛ ayɛ adeɛ no yɛbaeɛ ne yɛsɛ daabi yɛntimi ntina mu saa yɛbaeɛ a yɛwura yɛwura boɔ mu adeɛ akyea me boɔ mu adeɛ yɛwura akyea me boɔ mu adeɛ ayenkwa boɔ mu adeɛ ɛna wadaroma office nso boɔ mu adeɛ wadaroma ewie nso a ne yɛnwie ɛyɛ yɛwura hill confanoche a ɛda n'akoma so a ɔbɛbɔ ho dawuro sɛ asantema yɛnsɔre na ghana ma nyinaa yɛnsɔre na yɛmmoa no na sɛbe confanoche ayaresabea yɛntumi mmoa no yɛnsiesie hɔ no yɛso sɛ yɛte hɔ na sɛbe yɛbɔ tennis wɔ hɔ de a yɛntumi nyae yɛwura mu saa a doctors wɔ hɔ a yɛnyinae ne ɔmu nyina ne bɔ tennis nti yɛbaeɛ ne yɛsɛ daabi saa na ɛteɛ deɛ a yɛkura yɛnsɛm ɛyɛ 30,000 Ghana cedis a wadaroma yɛde bɛsɔ euros ne ama wɔde aboa ama sɛbi confanoche ayaresabea no abɛyɛ krabɛ On train. Mira Miss Bru, said the Nampansa Kwa Mahine was no. Ojinaha, one Asante Tennis Club. A Kua Matia, the Bolong Tennis, net no mumpum. Baby Omudijumano, Wadarama Bantama, G. Mohonomo. No Wadarama, almost in there, Afiano Asia, Naya Awukudae Dikaya, almost won't mean Tentana, Omobano Abedia there. Now Wabe June change, any Sabi Aquanche. Omobaya, Omusomukrumusum, Ronisa Pentu, and in San Hodo, Adaroma Bomo dear, or Cratch for Bomo dear, or Chame Bomo dear, or Hinqua and Subomo dear. I feel Muso Muria no Munie, and Chebia now the two, ja, say, Confanoche, said the Econo, Yan Sumua, a Begiansem, Senipa Bibria, Boa, no Muso, Confanoche, no Mudu Mujuma. Omutimi intentna enne omunu be dia da omukromunsem kane de no million ahasa oda ma omu de beboa confanoche hill confanoche no na Asante tennis club omubaya de omu sel ne buru otumfo de mase oda ma yura ne nana akwasi jomo Bentronics on a president oda ma meda kasam na manu adan mpanifo na kasa no edi Pacho, 2 for Chami. Your Hadoma, Pacho, Mimpenning for me, Mudi Jumao, Asante Tennis Club. Pacho, obey a Fakwano Joe Amadou, and Bemen Suso de Paul, on a GG Sika, and Dr. Akumia, or a patron, and a penny back home, George J. And a patron. Professor Fojo, and do Mabidi Nanaya Vinyama, and touch of the ODH near Franklin, also a member. Adam penny for the Danona, Wadoma the Acho Nebru. 2 for must papa. Okay, from me. Metro check no from me. Nanano, Umempre Ashanti Tennis Club for ye. Yampre one way. Yampre tennis for ye.
Star Assurance. Star Assurance. Star Assurance. Otumfo Achiami. Midinde Kwame Otu. Na nyokami wi. Otumfo Achiami. Midinde Kwame Otu. Na nyamene ne namu nso de Michael Otu. Mijina ha na mijina ha ma Dr. Kwabena Dufour. Dr. Kwabena Dufour say afiaso na enenso ye Awukudae a edikan ntinanka esanko nankasa wa ha na oka Otumfo ho na woye na bibia ye fe e wa afiaso nso na mombiribinti wenya ho na wetumi se nia eso ye manana Otumfo na bibia akoso wa no no memesi na nem na menye ma bibia ankoso yi ye dikan ode hampa a abofonsa ahuru bebre ewom a oje dise na nahu a nani beji na ne kan no so se ode na boade de manana se ofendi afe no na bribe ma brepemu no obeba bechia nana nankasa beba bechia nana na nanti sene eso brumira adaroma onana yi ose friend Kwame Otu yojina ne nchen so de Michael Otu omujina ha ma wa sebebro onana Dr. Kwabena Dufour adaroma osenkele so no atiampa bomba ha osre bibinti ontimi ama enso ose afia hyase ene ejinhira ene de dikan ne san ya Awukudae omumesi na nan no mun enfa ne nchia emre se ochia opapapa no osre nyamepa nso ema wo na wose wadaroma ene afia dikan so atena se Awukudae okura ne nsem ensa hodo yi wadaroma boamu ade de onana mu yi enyina na mu emfamre wo no no ono mfani ade no wose brepam obetene nka ono abeba betia obeba no aba bechi ono abeje nchen inhira onana Kwabena Dufour doctor ye wose ne bru Otumfo de mase papa Nanano momi empre Dr. Dufour yempre noe yempre Mr. Otu ni ne baye Echa chokwa ifwa asantiwa Singaton mama ifwa ewahi ofa nyanyi we are no first nyanyi wadaro nyanyi asumi nyama nyanyi Otumfo chame adama buya ene mijina ha na mijina ha se me MC na mijina ha se Otumfo nana afua asantewa afi etwa mu na odisi nani so se abrofo obuku bi a yato ne din
the Guinness Book of Records. Àwọn wasam kwa ene wom. Onipa obetuma tu no ho asi wo aya ade a obi enye bi da. Ena etwere wudin ene wabakosem e wo sa book no mu. Ono ne nwumto. Enti oye ne se yenhwe nipa obetumi ato dwoma emere dodo a obi anto bi sada. Enti afi etwam no otonyo no bi ohihya ne ho ena wode koma omo na moka se asem bi nti wanhwe ne ma wen bi esun wahwe nso enti yentimi amfa abodi no ama no oye won kran na mbayimfo so akato se gu apem na gu abrane a ese ode ba asanteba mu enti afi no oye ne se ode ba asanteba mu na ode ba Baba Yara Sports Stadium ho ada obaba ye ni jumadi no Baba Yara Sports Stadium so de yenim sane etie blaster for first time omo qualify se omo ko World Cup asanteba mtamaya and omo sate record obedi eko World Cup nti oba ha de nyina no ogidie strongo se oji otufo ni nsamu hira oji empire ni wiedia enye den a apodi no obedi bema no nanka senka wabadadaada na brilliant no na otufo akrache focha se emra no enhyeda eniwosa enti oye adwumadie no ewo Baba Yara Sports Stadium na ahihya ne bana nyina me de kɔ abrofo no ho na wodim se ene a wabe a obeji otufo ne nsamu nhira ne mpaye no saa mpaye no ebedi nanim ama abrofo no kwan bia so afi ye de abudi no ebeba no enti ene ye baaya ye beji otufo ne nsamu nhira ene ne mpaye ne do a ode wo ma asanteman edo a ode wo ma Ghana na wodim sa afi se ne tie bia no dwumadie no omde be hye ne nsam ama na efe na ne bunyam no so aka asanteman aka Ghana yina otufo chame ne baya yekita yensam snap pantu menu afei otufo buamade otufo achame buamade na afei otufo ahenkwa so buamade ewo ha na afua na nkasa no afua santoa ono ene gina brani ena nikunu so eka ho Mr. Kofi Adunum na fe yenuaba Gladys Redu ano so eka ho omunyina aka team members no ena Azek Amponsa ano so eka team members no na fe ya yini teams ni de enti otufo chame ede baya ebedi adai na yaje otufo nsam ishira no wa so bro so de wa nana kwa me din krasi ni oso ogina ma nana afia asantewa odara ma nana yi nyame che na che de ye nwomto na utimi eyire ho tojum emre tintin a obia ntimi ntu bi a ye book bi a friend Guinness Book of Records ya ye betro din akom afi etwa mu no obo ne homodin se obedi se adwuma no ewo nkran obo modin obetimi bia nanso na wie no abrofo se ne man kitinkiti bi esi ne kwan nti o ma amfa bodi na se no amfa ama no no se da bi meba minchi na bibia sebe wo di free fee a wo ya eyeye nti wo ya nhihye foforo no wo ye nso de beba kumase no kurani na se nko adi kan ba abechia abeje wo nkyɛnhyira na onyamu akwanya to ahihye dwumadie no wadi dwumani nyina awia wo de ho nkrata nyina akoma abrofo no wo se da bi enne ede edi kan afi mu san Awukudae mekomi ranchan na me na kodi ade na makochia no asire nyame pa ma no na me so magine nkyɛnhyira minim se me nyame mi ranchan hyira de atibia afi de onim se nkunimdie no ebeba adaroma onanan eba nwomto a obɔ ne homodin ye papa wo so nwom a se na nsa ne nan nenum obeto a wonyina home eno ho akyɛde na nyame ede ama no fra no pa obe home a na kyese wonu munsu anase bia ope bibia di wo so nwum no mu akopema de kye saa be se bia nan ana enanum enansia
ɛna otimi didi saa adwuma no enti akyɛdeɛ soronko ɔsɛ onim sɛ ɔba na ohyira no a afei deɛ abodini no ɛbɛba ama ɔno nso ne din akɔ Guinness Book of Records no mu bi ɔne ne kunu ɛne ne mpanimfoɔ ɛka ne ho ɛno mu asrɛ kwa ame sɛ wɔne wɔn anim na ɔmomra mɛma wo ade tɔkyi no mɛgye wo nkyɛn hyira ɔmba mu kurom sɛ broni sapantu mienu ɔda ma ɔbɔ mu adeɛ wakyea me bɔ mu adeɛ na ɔhe nkwa ɛbɔ mu adeɛ sɛdeɛ ɔnana afi asantoa ɔsɛ no ne buru ɔtumfoɔ de mase ɔde mase papaapa nananom omiempre afi asantoa yempre noe yempre afi asantoa Come Renshaw. That's me, Janine. That's no one. Otufu achame mo ewia yi se mu hu ya ha esuminya ye ba se ye ni yerebedi ade ade di kan ye ntumi ntina esuminya abra ya ma manhia ye samba so a ye ba ma yura afishapa na ye ban so no ye di Ojampa Otiedia Chinap Bentunsia and Abroche whiskey and so Bentu. You wear you Utun for Boamwadie Nana Utun for secret in Subomwadie Nana no much yammy bronya Bomadie Utun for him qua bromadie and I feel police and so Bomadie. Dear Baya near Nantisian. Miramisubru said the last minute no say that man pipe partner the native baby afia no ahia na dey di kan na san ya Awukudae omuntimi ntrase one ne mpanimfo nyina ba say be wo afihia pa na asire nyame pa ma wo no muso abejo nchen hira ene oba so no bedi ada okura ne nsam bronin sa pentunsia grandpa otuadua odaroma whiskey pentu Adama obo mu ade wachame bo mu ade wakrachifo bo mu ade won hinkwa bo mu ade coat fo bo mu ade so de na asumi na hene esie enu na ebru na ye wie so a na ewie ye ene se miwura esuma me e ma me ko Denver ko di adwuma bi ma no me ko jinso aye e ma Asante mine cool I war Denver. Inti yura wafo wusu abebio. Ena omuyi nu se onda Asante mine cool no ano. Mi ko di adwuma so me ne yura chame banahene. Ena yura chame danso. Mi ko di adwuma no fefe so. E ko ni se enwonyama yura dia shomu yi. A wotimi tu Onoa na santima bunkum eko jinso ai ma no
ɛyɛ den a ɔsɔm so ba no ɔmbɛda ase nti ɔmo so baeɛ a ɔmo kuta ɔmo nsɛm odwan pa oduadua ɛdi aka no wɔyi ɔmfa mmra ɛna nsa asɔɔto ɛna shinap nso ɛka ho nti yewura buo mu adeɛ hila ɔkɔmfo nɔkye aha ɛno ɔmo de 5,000 a di kan ba dada nti 4,000 di kan ba dada ɛna ɛde 1,000 ɛba bɛka ho yo ɛna otumfoɔ akyeame nso buo mu adeɛ wɔ ha ahenkwa nso buo mu adeɛ ɛna nana ahema nso buo mu adeɛ nso wɔ ha osu buampo nwura me so bro sɛdeɛ naasom nya hene sie ni sɛ mmerɛ kakra ni ɔda ma wotu no sɛ amerika aburokyima mu denver sɛbe asantefoɔ ɔmo naano wɔ hɔ ɔde ani die ne buo bae ɔma akwan sɛ nanankɔ na ɔnkɔ tena ase na ɔnsi biribi nkyerɛ no sɛdeɛ bɛyɛ a ɔbɛda wo nananom a ɛwɔ denver hɔ ano na ɔmo atoto biribiara kama adaroma wafutu a ɔde maayɛ sɛ ɔmo nyinaa nka ɔmo ho mom ɔmo ka ɔmo ho bom a ɛbɛboa ama mpuntuo aba sɛbe ɔmo brɛ ɔmo bɔ ne hɔ nom no denver ɔmo atie ama ɔmo atumi anya saa nkabɔ mu no ɛno na wotu nana sɛ ɔnkɔsi anan na ɔnkɔnkɔgye nsɔeɛ ɔkɔɛ waa wakyena me mmienu na aba n'ahene ne n'ada nso ɛkɔkaa ne ho mmom kɔgye nsɔeɛ biribiara yɛ kama ɔnana sɛ wɔmfoa ase da ni waa wonhyira ɛna ɛde ne te hɔ nom ɛnɛ wɔsane na wɔsana nanom ne n'anim ɛ ne yɛmmra na ɔmɛmu afinhyia pa ɔmɛda wase na ɔnsrɛ nyame pa ma wo na ɔn nso ɛmɛgye wo nkyɛn fotuo ne sɛbe nhyira na ɔmfa mfiri afi ase de mpanimfoɔ ɛka ne ho nyinaa na ɛka ho a ɔma ba yi ɔmu baeɛ a ɔno nso so ɔkura dwampa a ɔtu adu a ɛnsa ahodoɔ nyinaa ka ho ɔdaroma ɔboa mu adeɛ wohenkɔ aboa mu adeɛ wakyeame boa mu adeɛ na asante ma nso boa mu adeɛ ona na aboa mpɔn denver asantefoɔ nsi a na mu wɔ ɔbaeɛ adeɛ ɔsie no ne buru tumfoɔ daase papaapa nananom ɔmɛmpere asuminya man hene yɛmpere noɛ yɛmpere asuminya man hene nananom ɔmɛmpere denver santefoɔ kuo ahini yɛ yɛmpere noɛ yɛmpere santefoɔ kuo ahini yɛ Glasses.
Omni more ya. Ned was saying, Brian. Mahonya Hamana so. Mura chame. Mura chame. Adaroma abetiema mirati. Afia ni odu. Eneme mami, eneme mpenifo. Afia no asia, eneme mami eneme mpenifo. Wadaroma emana finshapa. Na yasre nyame. Ama mira. Adaroma nakuwa samfia du masanyene. Wadaroma meneme mami eneme mpenifo baya. Ene Awukudae. Na dia makakra mesua no fia ne se mpempi si ye bibi ebodwa aya na ekohan wadaroma de me pese me de bre me wura ne se red carpet 300 years de me de bre me wura no wadaroma me wie na me wie ensa pentu nsia jampa otuedua Wadaroma mira bua muadie Nana hima bua muadie Otumfu achame bua muadie Otumfu ahinkwa bua muadie Ena otumfu secretary bua muadie Wadaroma na edma sahine meneme maame ene me mpanimfo Wadaroma ibejina ha sene yesi no yema yura afinshapa Adam ebru na eduma sahine onene maame ne mpemfo de omusie ni so wadaroma wonhira na de omti baabi ofutu ne wakwankyere afia no ohia omuntimi ntena ombe mo afinshapa no masa mo ade tochi na afo mo abeje wonchen hira ene de omubaya omuso mu kro mu sambroni sapantusia dwampa otu edua wadaroma sa red carpet 300 years wadaroma nyeni nyina ni bi ewa akira hanu 300 years say ebodwa ebenya bi dia asefo mama dwabo na kama wadaroma obaya obu amuade na asante ma bu amuade wachia me bu amuade ohinkwa bu amuade na akrachefo nso ebu amuade na eduma sahine baya na ono ma me ne mpanimfo ono ni bi dia de nebu otumfo de mase papa nanano Momiempre na aduma sahine. Yempre na aduma sahine onene mami. Yempre no Jodri Jodri wa yon fabra Antonio kon Adam ebru
Enya kwanta Jodri wadom afibia se baba tiawo mo office apa. Na ka na kwa dum ye enya kwanta hene domba. Se ya dinti oba ya hampai wadoma udo no be mo office apa. Ana no bo mo ade wadoma adwuma no bibia ko so kama. Enya kwanta wa no mebru. Ai wadoma o de bia no de ba wadoma. Se boni no wono tunu man ma de bia. To so called na swati. That's what papa. When you move was na era no was. I don't say when you hampa me and selling na. And jump out trade you about all my brew. I know good you know. Otumfo chairman wadarma beti ama yerate se onwa ne brempon Awukudae hene ase afiaso want to maintain na Awukudae ja yera ne de nakotena ho drama osre no abaji yera ho nhira no abema na afishia pa obae so amane sapan so obae okura ne nsem snap petunsia gampo tue dua brody dro kia baako Daruma yere buo mu ade na ayema buo mu ade na achia me buo mu ade Daruma So se dan na converse no Awukudae wadom ebu se wa besom ebe na tra no kua na wo ye na se be na sum de no so ba ya asun de nyina wo de aba alopai na se be obedwom so de jump o twedua snap pentunsia obo mu ade na asante ma bo mu ade na achia me bo mu ade on mo office chapel se nyum pama wadom ebu to for that's it. To call a rancher. Now go sorry me. Otumfo achiame ene nkoso fekuo no wa ha afi ahyase eni yene yewra ebedi ade ene saichi zongo nkoso hene a yewra ode ne kai ho yebaya yekura wine box edu Grandpa otiedua mienu ensio edu snap pentu nsia yani yewra eba bedi ade na yasan danase ya tosu mienu yewra boemu ade na hima boemu ade na no ma chiame boemu ade security boemu ade police boemu ade ana Otumfo ainkwa boemu ade beso se de nanko so hinse na se afia no hia wada o mebru onungo so fo nyina wode sachi zongo ya se do ye koso no ho musa to akomo omunyina se wada o mebru ye se nyama ma o se nya hoden se be afia simi nya fepa ma de wo yi bia nya koso se de waso mu emfedu nunu ma ko emfedu nu nsia no sa no wo sra ma o omba ya eye nwan adaka edu ensu adaka edu ana jampo otwedua mienu snap pentu nsia wade mabubo made na ayi mabo made wa chame bo made wa bambo fo bo made ana him ko bo made omba ya do ma fi jafa na ebru to for the was fa na ko so ni koi no ru anu wase
Mwaka mkubwa mwase. Eba simu ya mwamna mwachia. Wait. Wajum. Anano muntie Nanano penny muntie bruna me back madman kumasem Nanano penny muntie son na me back madman kumasem if it to adman kwa badia yen swine ko if it to adman kwa badia ya moini ko obonya mi oboso ni asase na bahinie ahinie ifri nyame ho ahinie ifre tete kwa from wenya mi oboso ni asase wura no ona bona kwa bakuma basai wasante hene pleko otumfo se tutu asante mewura no otumfo di ntutu akwa premo no masante mama na mo na se tutu Opemsuo di ahene mahenie be ya ahene o wadi na chibija otumfo poku wale katachie na napoku wale kwa katachi ku Kaga kunjo kama kusachodia makuntinge Wobi asamansia ni meja makwaya kunge Albi kwa kuna mafuji mo champani kunge Soya chiba miafanya benya unye choda bayam Yeni mukwo, yeni mujani yo. Yeni mukwo,
yenu jani tu kuma pembebo otumfo se tu so ko bebi awaba wasana babiem otumfo se tu ababiem kotoko hini se wa mani sebio no dia akrabo ne atudra edeni nananu mahemfo ne asante mamuntie otumfo se tutu so banu nkoso engumasiani puntio ti asante mamumwano aye nane ya mwabatrasio aye nane na se tutwe otokwa hine ya mwabatrasio aye nane ya motrinko aye nane otumfo se tutwe otokwa hine ya motrinko